Sɛ teacherfoɔ ma aba ɛsɛ na maka kyerɛ teacherfoɔ mo nya so mo gya aba Yes, yes, yes. Na yɛ dɛn na anti student ɔmo tumi nya tumi yɛ saa deɛ wei sei akwadaa nya akokoduro paa o Hwɛ, omia ne So, kɔn nti saa. ɔman- Mia ne kɔn o, me Hwɛ, deɛ. hwɛ saa. Sɛdeɛ ne ti Adɛn? na ɔde bɔ hɔ no Hwɛ, kɔn. adɛn? Gyina hɔ ne yɛ nipa bɔne dodo. Wobɛkɔm na saa boy no ɔyɛ criminal, ɔyɛ wicked, nti wokɔ sosɔ so a Ɔde ɔmfiri bɛba so wo ɔde bɛba wo so. Enti na ama ɔmo nyinaa gyina Wei hɔ no, nom ɔman dinn. wohwɛ a ɛyɛ scene of WrestleMania, wrestling ɛyi So, scene na bi ni. hwɛ. Ɛnyɛ wrestling. Mese Ɔyɛ ne sɛ- junior. Sɛ mese wrestling sɛ Ɛna obi ɔbully no. Ɔbully no. Deɛ mpɛ sɛ mɛka ne sɛ wrestling na bɛhu sɛ scene sɛ bi wɔ mu. Yes. Sɛ obi fo Na obi ti. wrestling Oh, yes. kura ɔfa ne ti mɔbɔ o. Ɔmo yɛ a ɔmo de ɔmo nsa sei. Eti ɔde bɔ ano ɔde nsa si Sɛ o sei. sɛ asɛ Saa na ɔmo ɔmo yɛ ɔmo no. nim Wɔn sɛ wrestling ɛyɛ obi movie de no obi ti ɛyɛ abɔ. movie ɔma mo gya abada. Ɔn ya ɔman. Ɔmo de yɛ se ɔde ne ti bɔ hɔ na abo sɛ ne nsa na ɔde si hɔ one two three. Na So ɔde ne wapagya. ti bɔ hɔ na ɔde wagyi mi. Ti ɔman hwɛ. Jambo sei na mo mesi GS. Once na Ɛwɔ sɛ Ah, me Yes. Wode hwɛ, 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 ɔde bɔ that team Dadeɛ na ɛyɛ metal bed o. Metal Metal bed. bed na ɔde ne ti bɔ mu saa no. Metal Na bed wei mu ɔde ne bɛyɛ ti sɛ abom. yɛ investigate. Hwɛ. Straight away ɔsɛ ne ɔmo kɔkye boy no. Me de na meka na Straight kyerɛ wo ɔsɛ ɔmo kɔkye boy no. Ɛɛ na meka na kyerɛ sɛ saa deɛ wɔyɛ kɔ obi paa ba paa na wei Me deɛ abɛka me se kyerɛ wo na the ɔhwɛ video issue yi anka bɛwura eti wo. adeɛ wei paa minister bi Adesade ba anaa College MP wei bi deɛ ba sukuu mu anim anaa ase. panin bi titire bi ba Aye. wodi wei bɛdi no. Mo a mo twu su sukuu Me ama ma mo sɛm ma nie adesade na agya saa da issue of Adane yɛ mɔ abibifoɔ. nkwadaa na baa ne saa nsɛm Adane hunu na abibifoɔ. ɛyi Ministry of Education wɔn institute ama sisi a JHS ni akwadaa otumi gyina hɔ sɛ ɔne ne teacher ni Ne yɛ nya no ɔne ne Yes, ntoto. ɔne ne ntoto. Obi wɔ hɔnom a ɔregister wie a ɔntwerɛ exam, ɔnkɔ school bio. Edu ɔba akɔtwerɛ. Edu ano akɔ akɔtwerɛ na ɔyɛ sɛ yɛn fail nkwadaa koraa. Yɛn nya wɔn na wɔn fa system, yes. Ɔmfa system no mu nkɔ saa. Na wunim adeɛ Yes. wɔyi ni BECE no koraa wɔyi ne ni sisi koraa. apart from BECE ɔmo twerɛ no, SHS koraa no, now they don't write exams sɛ yɛn fail wo. Ɛyi school no. Sɛ bi a SHS 1, wokɔtwerɛ wonam 1 to 3. ɛyi sɛ first term watwerɛ Na me exams deɛ na mete bi a ala so anaa sɛ hyɛ esi mmerɛ bɛyɛ ne ba ɛba. Sɛ bi a wɔtwerɛ first term na Primary wɔfail sɛ bi wɔ kane ne yɛ yɛtumi nsɔ yɛ Yɛ tumi fail fail yɛn. watena yɛtumi Ebi fail ni wɔ bio. wɔtwerɛ ɔnim sɛ sɛ ebi ni wɔ bio. Obi yɛ From nkɔ. Yɛsi class yɛn 1 pia to ɔmo nyinaa na ɔmo JHS nkɔ. 3. Mass pass. Yɛn pia ɔmo nyinaa na ɔmo nkɔ. Yɛn pass ɛne na wɔn ti sɛ teacher foɔ no koraa ka sɛ ɔmo ntumi ntest nkwadaa ne nhwɛ. Yes. This is the decadence and the social Sɛ no, decadence. Uti no Obi wɔtwa ni no wɔbɛkɔ. sɛ aburokyire yɛn mmono nkwadaa no nti no broni akwadaa sɛdeɛ tete no yɛyɛ deɛ bi a Du twi mu tra. Na kota me deɛ mfutuo a ɛnam akwadaa no tirim kura ma n'adwene me sɛn. deɛ mibisa me ho sɛ Doctor Osei Yaw Adutwum no a ɔyɛ yɛyi minister Ɔno Minister of Jaachi Education Pram so. ɛmira na ɔkɔ Gyaakye Pram so ne Yamono. maame ne ne papa sɛ na ɔmo tete no eti yamono Asɛm eti wankɔ ankɔtwerɛ exams ama yɛn fail no anaa? Ɛne Doctor aborɔfo Osei Yaw sɛm ni. Adutwum anya na America sɛm no a Wɔde yɛsɔsɔ apa. no so a sɛ ɔka obi ntumi nka bi ne yɛte hɔ nom hwɛ ne saa no ɛde ade na ɔde Ghana education ɛkɔ yi. Doctor Osei Adutwum sɛn na ɔpɛ sɛ ɔyɛ Na education ɔgyaakye ana? Pram so yɛn Ɛdeɛ bi no mu no. a nka wobɛtumi aduru baabi a Wo wadu. Doctor Osei Adutwum sɛ sɛnea ɛtete hɔ a kɛne sɛ wɔba bɛyɛ No, Doctor me deɛ, Osei I Adutwum no have always America gone sɛm against saa this. America kɔhwɛ ne ɔma yɛ ɔmu kuro Ɛno no ne ɛno ne go and akwadaa see ketewa ɛnɛ 17 year old na akwadaa ɔkɔ tumi school. control no wɔ ɛwɔ Ɔkɔ America hɔ school na ɛno bi na ɔkɔ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no wɔ teacher. Ghana. Ɔmo tumi Kum the whole kum nipa class. bɛɛ 20 whole class. Adɛ Etuo ɔde wura classroom no ɔkum Ah. because ɔsi ɔhɔ ɔnma ne teacher ni no the way osi hwɛ n'anim no ɔkɔ fie teacher ni no ɛmu sɛ ɔmpɛ n'asɛm ɔkɔ kɔfɔ ɔpapa pɔmpa gun kwalaa 17 obi tumi ku a whole school kwalaa bɛɛ 100. Ɔbɛkum ɔmo. Wei na Teacher Adutwum school so ni. ɔde ba Ghana. Wei na Adutwum wo so ɔde ba Ghana Sɛ sɛ akwadaa no wa America Aman, akwalaa esi yɛ sa mo no, no esi sa yɛ no. yɛn tia no ɛna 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 Ɛbata Jimmy ɛne bata ɛne abɔfra kuma yɛbɛsoso wonim wei nyansa so. kyɛ Nyame a ɔno sɛ Yɛbɛsoso Jimmy wei so bata wɔ ha. abɔfra kuma. Ɔman yɛsi Ɛne sa yɛte Me ho me ba me ne saa. ɔmo teɛ no na yi nkurasɛ ayi bɛrima kura mo bu no. Oh yes, sɛ saa berɛ sɛ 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 wɔn woantea no a Ah! sɛ yɛ ano ɔde Wɔyi ni. anyini Ɛma no deɛ n'adwene nyɛ o. sɛ yɛ ano ɔde anyini. Bɛrima n'ani so ɔhye paa. Kurukurukurukuru Anaa na no ɔba. Tu adeɛ yɛ aso. nanu Kurukurukurukuru mi na tua ne ɔde nsa ba. akyi ma ɔde sun kɔ no ma na ɔwia no ɔbea mi hɔ na ɔsa na ɔsa Oh ba. yes. Me ɛ Ɔnsusɔ mesi na so. Junior yɛ 1.5 years yaw yɛhwɛ Champions League final na wakɔtu plug na ɔsere. Hwɛ. Wɔn sɛ DStv so wotu a ɛsa reboot. Ansa Ɛyɛ na saa bɛba reboot. no yɛahyɛ baako awie. Mede hyɛ mu a bɔɔl no sa baeɛ koraa nam Ɔsɛ sɛ kotu. one go aba. Ɔsɛ me wɔ kotu. ha no asɛ to second one. Na ɔsere. Ne wanya 1 year sɛ 7 months, 8 months na mesɔɔ ne nsa sei. Hwɛ akyire. Metwa ne nsa akyi ma ɔdwonsɔɔ ne ho. At once. Wonim sɛ nkuranhyɛ nyiniyɛ ɔkɔsɔ plug mu na Junior di 5 years. Ɔse hɛ. Poverty will beat you. Yes. Me twa ne nsa akyi 4 years ago. Yes. Wakae ɛde ɛde ɛde. Bla wa Yɛte ano na nkwadaa ntimi. JHS wɔn nkwadaa ne senior high school nkwadaa ntimi. Akota mi Wɔsɛ yɛn mu akwadaa no. Adutwum wei. Wɔn sɛ ni yɛde tete no anka waba bɛyɛ Me Adutwum deɛ no. me me nyɛ ɔna abɛtete me ba ama mi o. Wapeke deɛ bɛn? Na there's one instance. Wapeke deɛ What do bɛn? you mean? I will train my child the way of God. Ɔman wunim. Ɛna Adutwum ni yɛ mu Asɛm bi si- akwadaa, ɛna yɛn ti akwadaa, Yahweh. ɛna deɛ deɛ deɛ, ɛna sese kura deɛ Adutwum asɔ ɔkasa asɛ Kwame Nkrumah. Yaw. Ɛyi si yan han na deɛ. Yaw yaw yaw. Akota yes. Oh yaw. Ɔman. Adutwum so Ɔman, sit up. yɛwɔ so Ɛnyɛ sɛ na instance bi education a- yɛde maa no. Teacher ni bubu akora Adutwum bi. so Yeah, teacher so ni- sit up. teacher ni bubu Education nyɛ akora sɛ na bi. ɔbɛto no. Yaw, teacher ni bubu akora bi, ɛna ɔmo de asɛm no kɔ mpanyinfoɔ nim. Ɔmo twi teacher ni akɔ nim sɛ teacher ni bu kotodwe wɔ akɔ n'anim. Panakyɛw. Yes, wei. Ɛkɔ so. Wei. Ɛni tiafoɔ na wɔ Wei. sukuu no, amane a ɔmo nam nya. Wei. Ah, Wei. sɛ yɛ kɔ school. Panakyɛw wɔ akɔ n'anim. Hwɛ. Sɛ teacherfoɔ no mfra. How? Nam awerɛho. Adutwum sɛ na education na ɛte a Akwadaa ɛbɛso. Mama, I don't understand why. Na wo deɛ wɔntumi amfa bi anka Obu wa nkotodwe wɔ ɔsɛ. teacher n'anim panakyɛw. Akwadaa no kɔ bu nkotodwe. Ah, teacher ni Asɛm pa. bi esi wɔ asɛm bi esi wɔ Ghana ha. Adɛn na mo mind Ɛyɛ so discipline crucial kɔ a so saa? ɛkɔfa teacher beating. Ɛyɛ those times Kira V. Ɛkɔ ɛyi school ɛkɔ bu teacher ni so abo ne Teacherfoɔ ba nyinaa ɛkɔ demonstration a teacherfoɔ nyinaa demonstrate yɛ. Ɛnɛ yɛtumi ayɛ ama student no ɛwɔ tumi wɔ teacher ni so bro ayi sɛ ɔyɛ biribi a na teacher ni kɛka koraa wotumi twa teacher ni asom na headmaster bɛfa no na wafrɛ awofo sɛ next time akwadaa no yɛ bio a obia classroom a na ɔma badge no so. Yee. Teacher ni ba Teacher ni. one of the towns anadwo na boys no ɛkɔ pɛ sɛ ɔmo kɔ bɔ ne gala. Wei. Yɛkan ana ɔhene no wɔ faase no nti na ɔmo atena ase asiesie Ɛtwa asɛm wira gu asɛm no. Saa nkwasi asɛm no should stop. Na wa. Ɛno Ɛbɔ na kaa na se. nnɛ yɛn nkwadaa no wɔ adwene bi. Education Wode minister ɔba sɛ ahyɛ meyɛ sisi mmoa a akwadaa. SHS wɔ nkwadaa na Ɛna ɔmo ɛbɛma wɔ ɔmo abɛyɛ TikTok. doctors. Na meboa. Yahweh. Ɔsi yɛ na ɛbɛma Yaw, ɔmo abɛyɛ wode hwɛ doctors. SHS wɔ Yɛbɛtete nkwadaa wɔn. wɔ TikTok account. Yes. Hwɛ dressing a Kɔhwɛ wɔde nneɛma a gu ɔmo yɛ no. TikTok. Ah. SHS wɔ Ah. wɔn mo tu gu abɔnten ne Ah, ade. Na sɛ Wabɛyɛ video ɔman popular. ɔmo mama Yes. kwan no ma yɛ video sɛ yɛba no yɛbɛgye mu kunu. Saa kura o yɛntumi hwɛ mo akyi nkɔ nkɔ ne wɔn. Ai ai ai, saa video no. Ah, sɛ yɛba bɛgye mu kunu. Ai. Na Nti nkura nya wotumi nkura nhwɛ video mpa ne si nkwadaa no. Na mo mu ntie sɛ nkura yɛn ntwɛ ɔma so. Wobɛgye yɛ kwan so yɛde duabɔ nso bɛsia. Wate wate. No, it's sad o. Ade a Look at yɛsɛ akwadaa wei. meyɛ mmoa akwadaa And ɛne how? yɛte ho. Mesi bla. Ɛna nɛ yɛnyɛ nkwadaa no. Abi sɛ wobɛtumi akum obi. Yɛnyɛ nkwadaa no o, Akota, yɛnyɛ asebɔ ne agyata nom ɛna ɔmo ba Bɛkyi. ɛna ɔmo ba bɛkyi aweɛ no. Wobɛkɔm, bɛkɔm. Nkwadaa no ɛnɛ yɛnyɛ wɔn no. Yɛne Yɛnyɛ gyata. Ah, na Ne yɛ so sika bɛkɔ nipa ah bia na ɔbɛyɛ wei. bɛkɔm na yɛn ni bi ba o. Ɛna watumi Mɔborɔ wa Na ɛnyɛ paa. mmɔborɔ wa ma na yɛyɛ dwɛ. watumi atwa dura di sa de la wɔgyimi saa. Mmɔborɔ wa ma a wɔn nyɛ SHS ka di sa de ɔntwam wɔ ɛwɔ kwan na no kora da. Ɛso ɛnyɛ kwan kɔwura hɔ. Baaburo no a yɛtwerɛ no 1818 ho ahoa Yesu Kristo hu sɛ nkwadaa ne bɛgyi mi. Eti yɛn ti ɔmo so aba. Yɛ ɛnɛ Adutwum sɛ meyɛ mmoa Oo, sɛ meyɛ akwadaa. mo nkwalaa. Adutwum sɛ meyɛ mmoa akwadaa o, ɛne ɛnɛ Adisadel yɛhunu wɔ yɛ Me, TV me ba. so yi, ɛne ɛnɛ ɛne ɛnɛ ɛne ɛnɛ na Adutwum sɛsɛ ne yɛtetee no a, ne maame ɛne ne papa no mo tetee no a, kamenyɛ sure sɛ nkoaba bɛyɛ Dr Adutwum a ɛnɛ ɔyɛ education minister no. Nti let's go back na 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 yɛnya ne yɛyɛ kyerɛkyerɛ no sɛ ɔkɔ America yɛ mmoɔ mu na wokɔ deɛ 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 yɛ mmoɔ mu. Maybe na ɛyɛ aboro so. Yes, teacherfoɔ The no bi way yɛ ma no man boro na so. ɔmo bo nkwadaa no so ɛna ma saa ɛyiri ba yɛ, but that doesn't mean sɛ nipa baako ɛyɛ mfomso a eti polisifoɔ a Nyɛ sɛ yɛnka sɛ ɔmo polisifoɔ a akyi ɔmo Yɛsɛ armed wobɛbɔ ɔmo robbery, twerɛ letter. sogyafoɔ a na ɔmo hyɛ ataadeɛ robbery. Aye, twerɛ letter, Deɛ twerɛ nti a letter. wopɛ sɛ wobɔ no ne ho. Akota pa bie phone lines, obia wɔ testimony. Kakra na mi mie phone is no. Akota deɛ minute. Yɛkɔɔ school. Obia wɔ testimony, mimi wɔ testimony a me teacher ni a ɔbo me at that time na me feel sɛ Wɔha wo. ɔha me, but me nyini na mu sɛ ah Ɛnɛ wopɛ n'asɛm kyɛn me pɛ na sɛ teacher ni biara. teacher Na ɔmmɔ me teacher no. ni a no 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 ɔmo me no.